Nyom aduonum nan. Onyankopon fa udin so jeme. Na fa utumi di masem mame. Onyankopon tie me mpaibo. Je ason tie manum nsem. Na ananafo asore atia me. Na trimodinfo rehwehwe me kra. Wamfa Onyankopon anye wonani so brebi. Hye Onyankopon ne meboafo. Awurade nko ne de oso me kra mu. Obema matefo bone asane akọwon so. Fa onokura yi won ho. Meyi me yem mabowo afode. Awurade meyi udin ayese eye. Na wagye me amane nyina mu. Na mani ahunu de mepe matamfo ho.